Number one, Rockson Bona, ɛhe na ofiri baeɛ? Sunyani. Hwan na wɔbɔ ne kwaadu? Esther Bruce. Wɔn nso wɔ Kumasi. Court! Ɔda yi kɔ. Bra mpakyɛ ɔba yi ɛte sɛ? Nyame adom mpakyɛ na wosrɛ. Awurade adom bɔkɔɔ. Woba yi show yi so a, yɛwɔ Bible, Koran, Abibifoɔ kosua kasa, prɛko hyena, bodua ne korɔ so wopɛ deɛn? Wopɛ Bible? Wokɔ yɛn asɔre? CAC mmarima no mo kyea sɛn? Mmaa no yɛ Zion babea ɔse sɔre na hyene mmarima mo kyea sɛn? Mo nkyea na wonim nkyea no gyama asɔre no kɔ obi akyɛ paa wobɛyɛ paa abrabɔ a Kristo nim berɛ a yɛwɔ wuo nyansa fiti aseɛ ne yɛwu asuro ɔn sɛ wie wie abɛtra TV so abiebie wo hyɛ ɛte ama asɛngrɛ tetɛ hɔ yo fa nsa nifa to baabolo no so ɛ Bɔ wo din ɛ. Ɛyɛ me Rockson Bona. Me nsa da Bible yi so sɛ asɛm a mebɛka yi, nokorɛ nko ara, menni torɔ. Onyame boa me. Tie, bra, asɛm a wode nam no, wobɛbɔ obi kwaadu. Esther no a wobɛbɔ no kwaadu no, seesei sɛ yɛfrɛ Esther no na ɔka sɛ nipa a ɔto a akata n'anim, onim no abɛn dɛn? Onim wo din. Me deɛ, sɛ wo se yɛnkata w'anim, me girl no memfrɛ no o. Because me nso menim adwuma, mehu mfomtoɔ bi a ɛwɔ mu. Ah, wei no, me wonkɔ pɔɔ korɔ no, wonkɔdi awu. Ɔbaa na wo ne no awo, ɛna waa no wo intelligence kyerɛ wo sɛ akwadaa no nyɛ wo ba. Na wakɔyɛ DNA na approve, ɛna ɔpere stubborn. Ɛna yɛbɛto yɛn nsa frɛ no, wo se kata m'anim. Na mekɔfrɛ no na ɔka sɛ nipa no ɔtɔ menim na wo so ɔnim wo din. Ɛni deɛ sɛ nyɛ baako. Yo, me deɛ me memfrɛ no mmom. Yɛntie o. Nti wobɛkasa, kasa na ɔno ate na ɔbɛba na waba. Nokorɛ bi wɔ hɔ a ɛsɛ yɛka kyerɛ mo. Asɛm bi wɔ hɔ a ɛyɛ sensitive, rape case, ɛɛ yaleɛ bi, discrimination ɛne ɛyi ɛɛ ɛyi nti ne yɛsi o ɛne yɛn kata n'anim wɔ ho. Na wei deɛ nyɛ issue, wo koraa na wodi bem. Sɛ wɔn sɛ asɛm na woka no ɛnokorɛ deɛ nti na wopɛ sɛ yɛkata w'anim. Oh, me deɛ ɛna maka no yɛnkɔ. Mepakyɛw, ɛm sɛ 2016. Wia na wasɔre, me deɛ mentumi mfrɛ gɛn, me deɛ meka no kora kyerɛ. Because sɛ mɛfrɛ no ɔba abɛka sɛ nipa ɔte onim no deɛ, me menyɛ m'adwuma saa, mede nokorɛ na ɛyɛ. Wo deɛ yɛnkɔ, wo deɛ kasa. Because wonyɛ bɔne biara, bɛma nimonyamfoɔ kamakama bi kura obi ato seboɔ foforɔ, ana wawale. Ɛna asa adeɛ no a woyɛ no asɛ nkyekye ho asɛ wofɛle asɛ berɛ a wokyirikyiri pidupidu deɛ akrataa nu abɛn mu o ee wokyiri pidu krakye sɛm deɛ ɛne ɔnkɔ kɔɔto kɔɔto kɛseɛ mu ɛne ɔmkɔ sɛvo no berɛ a monyi n'anim na na ade asɛm na wɔbɛka no ɔni ɔnyɛ bɔne biara paapa yɛntie o. Pacho 2016 na mewɔ Dubai nti on, Ei, on Facebook adɛn na n'ayi no yɛ saa? ɛna mehyia abaayewa bi na mesɛ me send friend request. Wɔse mo nyi n'anim, Kelvin abɔ ne ti ɛmɛsɛe. Nti on the process no yɛdidi nkɔmmɔ wɔ Facebook hɔ ana agya yɛte yɛn ho ase. Ah, wohyia no Facebook? Pacho. Oh, fine. Ɛna mebaa Ghana 2017 July. Nti Ɔbɛhyiaa me wɔ Adabraka ma yɛhyiaa wɔ hɔnom a. Nti ɛm sɛ one night ne yɛwɔ hɔ na one guy bi frɛ me. Yɛ yɛ asɛm o. Ɛfrɛ ne number. Ɛyɛ deɛ ba adeɛ. Ɛfrɛ ne number no na nso wasɔ nipa ne din. Kevin mo mɛhwɛ ma yɛ yɛ o deɛ na ɛyɛ saa no. Papa me pa kyɛw Rockson hu yɛ so right. Ɛyɛ deɛ asɛm a. Bra kasa wai. Nti ɛyɛ me sɛ na wasotɔ nipa no din ɔbaa. Nti nipa no afrɛfrɛfrɛ a ɔmfa call no. Ɛna m'ani te na mefaa call no. Nti mefrɛ. Na wo ne no na ɛwɔ hɔ. Na me ne no na ɛwɔ hɔ. Ɛna call bi ba. Call bi ba. Nti mede call no ara na ah wonim nyansa no wofrɛ me sɛ wokɔ cousin hɔ wɔ Accra. Mafrɛ wo a womfa call. Ɛna me sɛ Obla nya aboterɛ na wo ne bɛrima no ɛkasa yi. Ɛna guy no kyerɛ me sɛ oh me guy ne me te over 4 years. But ne family no koraa mpɛ ne sɛ ɔne no yɛ den ɛbɛtena. Nti ma me nwane girl no. Ɛna me sɛ ka mepam no anadwo no a. Ɛna ne maame mu baa mu na ɔmo sɛ deɛ ɛbɛyɛ a mema no adeɛ nkye. Nti adeɛ nkyeeɛ no na mebisaa no ɛna ɔkyerɛ me so sɛ sɛ na boy no koraa ne maame sɛ ɔne ne ngyae. Ɛyɛ girl ne maame sɛ ɔne boy ne ngyae. Boy ne nyae. So on the process saa month na na sɛ nyinsɛn baeɛ. Nti me hɔ na mebɛnya boy ne number ɛna boy no frɛ me sɛ girl no aka kyerɛ me sɛ ɔnyem anaa me so aane. Ɛna ɔsɛ ɔnso afei na aka kyerɛ me sɛ ɔnso nyem. Nti ɛbɛyɛ Ei! Nti na akɔyɛ nsɛm bebree ɛna meyɛ sɛ okay me papa mo nsɛm saa na ɛbɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ deɛ mentwa so na Mɛgye. Megye. Ei! That process Wo papa nso anyɛ na ade. Within July, August. Na maame no nso gye sɛ meyɛ ɔbaa no ho adeɛ. Because sɛ church members no hu sɛ ɔnware no wanyɛ ma problem Ɔti ɔkɔ asɔre ɛna ɔdɔbo date ne nni no a ɔka saa asɛm ɔnim sɛ ne ba no ne bɛrima foforɔ twe mpena. Mese saa maamefoɔ wei mu binom no deɛ ɔn. Ɛna yɛde gyee nyinsɛn no. Nti seventh October. Wɔn kɔ yɛn asɔre. Church of Christ. 7th October ɛna yɛde awareɛ no. Ɛne wɔn nyɛ Church of Christ foɔ papa. Church of Christ ni papa bie na ɔbɛyɛ wei da. Asɔre no wɔn kɔ no kwa, wɔn nkɔ bi koraa. Ɛna agya mede yɛ me ho adeɛ, yɛyɛ ayeforɔ nyinaa ɛkɔ court kɔ sensan ɛma yɛte. Nti process no na problems bebree ne nsɔhwɛ bebree ɛba mu. Ɛɛ obi mogyaa deɛ ɔkɔgye a wohyia nkwanhyia. Nti mente me ho ase. So wo mu ara na last year ɛna ɔkɔ man hɔ na ɔkɔto nsa ne ring no gu papa mo so sɛ ɔnwale bio. Ɔnwale bio. Maame bu kotodwe wɔ n'anim, wamfi. Ada gɛ no wɔ sika paa ho. Dabi dabi. Ɔyɛ de adwuma. Ɔnyɛ ɔne ne bla yɛ adwuma wɔ ayi company bi wɔ ha. Ɛna mehiyɛ. Nti last year mewɔ hɔ nom anadwo na number bi frɛ me. Ɔfrɛ me sɛ ɔyɛ sogyani ɔwɔ Tamale. Saa time na me nso mewɔ Tamale. Na wɔhwehwɛ me, ɔbɛ deal with me. Ei. Na me deɛn ne Esther. Ɛna me so me wife. Ae, Esther ne sɛ me mɛyɛ ne sei na me no ɔbɛ ɔde me Ghana card ɛbɛhwehwɛ me. Nti adeɛ kye na mekɔ wɔn camp hɔ nom. Mekɔ hwɛ manhunu ɛna mekɔ yɛ case ɛwɔ Tamale police station. Ɛna wɔn blocke number no a ɛfrɛɛ no. Nti ɔkɔ so kɔ akɔ bie ɛna wɔn kyeree no. Ɛna boy no ehuu nokorɛ wɔ mu na boy no nso ɔyɛ sorry onim sɛ girl no wɔ yɛ dɛn ɛwɔ kunu. Na ɔno koraa ne wife awu ɔwɔ mma mmiɛnsa. Girl no nso anka nokorɛ ankyerɛ no ɛna ɔne no te. Nti ɛma me yɛɛ sɛ no ɔwɔ sɛ mehwɛ nsɛm no mu yie. Nti me kɔɔ me kan kɔɔ Ɔyerepa. Me kɔɔ ɔmo frɛ no no ɔmo ɔkaa sɛ ɔbɛba. Ade kyeɛ no ɔdwane kɔɔ ne maame hɔ wɔ Koforidua. Ɔmo frɛ no frɛ no wamfa kɔɔ no. Ɔfiri Eastern Region. Ɔfiri Eastern Region. Wamfa kɔɔ no bio. Na me twaa so. Na me ti mu nte ne me yie. Nti me ara koraa me faa akyire kɔ yɛɛ nneɛma bi na me hu sɛ nokorɛ bi wɔ ha. Ɛdeɛn na akɔ yɛɛyɛ? Yɛdeɛ ha nyinaa yɛ bisa. Pakyɛw me kɔ yɛ personal DNA. Ah wa wo kɔ wo fa akora no kɔ yɛ ne DNA. Yeah. Okay. Nti along the line no. Ɛbaa na ɛsɛ. Na ɛnyɛ me. Ɛnyɛ wo ba. Nti me bɔ me family mu amane na ɔmo yɛ sɛ me papa yɛ sɛ o ɛbɛyɛ akwadaa no wahu me awie. Hwɛ. Ɛbɛyɛ nka me ntwa so na nka. Ee wo papa nso. Me nhwɛ akwadaa no agya nka akɔ ti mfa yɛ ne yie. Ɛna me gu so a me hwɛ akwadaa yi. Wohu sɛ ɛnyɛ wo ba no nyinaa no. Yeah me gu so a me hwɛ. Nyame nhyira wo. Etua ne fees nyinaa. A obewie na ne papa abɛgye ne kɔ. Ei ada ɔfa asefo asa. Nti last week mewɔ hɔ na girl no frɛ me ka kyerɛ me sɛ wanya chance ɔpɛ sɛ ɔtu kwan na ɔpɛ sɛ ɔde akwa no kɔma ne maame. Me nso me ne ne maame mu nyɛ free a me ne ne maame nso nkasa. Sɛ ɔde akwa no kɔ maame no hɔ a ɛnyɛ adeɛ a mɛtumi anya access to akwadaa no ɛna me sika nso ɛnkɔ maame hɔ nom. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ wayɛ awie deɛ ɔpɛ na ɔyɛ. Not knowing sɛ ɔde akwa no koraa kɔ akɔpɛ sukuu ama no dadaada ɛde akwa no akɔto sukuu Na mu. berɛ a wohaw ne sɛn? Akwadaa a wakɔyɛ DNA na ɛnyɛ wo baa no, sɛ ɔsɛ ɔde no rekɔma wo maame a, wode akyire yɛ dɛn? Ei! Ɔn sɛ wei no baeɛ no mama ɔmo anyɛ aware, membɔɔ ɔmo amaneɛ sɛ Ei! makɔyɛ biribi sei. Boy. Ahaa, membɔɔ ɔne n'abusuafoɔ no amaneɛ sɛ Ei, biribi sei. love deɛ sɛ ebi mu love mu ɔde no o, love wantenten no bi paa ni o, wotumi sɛ ɔdɔ girl no ara kyerɛ sɛ ei! Mm, Ɛma kasa ɛ. uh, meyɛ sɛ okay, saa na ɛbɛyɛ deɛ ɛneɛ mepɛ sɛ meyɛ no open. N'anim, me nso m'anim. Na girl no nim sɛ wakɔyɛ DNA no? Pakyɛ obiara nim. Because me mahu DNA sample no. Eti sɛ wopɛ sɛ ɔka kyerɛ no sɛ deɛ wakɔyɛ ni? Dabi. Na deɛ na wopɛ sɛ girl no Mepɛ yɛ? sɛ yɛnkɔyɛ foforɔ. Wosan wo ne ne kɔyɛ foforɔ? Pakyɛ wɔn. Nti moyɛ wie a na afei na wayɛ dɛn? Sɛ Ne yɛ mehwɛ. ɛno nso yɛka sɛ nyɛ wo ba a na wo papa sɛ gye ne hwɛ no na wasan Pakyɛ agye no awe dabi. no. Sɛ mepɛ sɛ mehu na afei me ma ɔmo yɛ aware. Yɛ sɛ bra bra mpadeɛ bra yɛ asɛm yi mente aseɛ. Frɛ girl no ma yɛ neɛ. Ei! Akwadaa no nyɛ wo baa. Wakɔyɛ DNA. Akwadaa no from the onset a wo ne girl no date nyina wo double date. Nti na ɛyɛ likely sɛ obi ɛnyɛ wo baa no na ɛyɛ 99.9 ɛna nokorɛ pie. Ɔsɛ ɔde ne kɔma ne maame ne maame a wo se daabi mempene. Na ɛnyɛ saa a me sika mma hɔ. Wo baa ne saa akwadaa no ɔho. Ayoo. Ɛne twema nson na gye no. Hello, Maame Esther. Hello. Ɔhema, maa hɛ. Hello. Na ho te sɛ? Nyankopɔn adom pa ɔsɛ wo. Me nso me ho yɛ paa. Meda ase paa sɛ wode obuo ne nidi ama me a wagye me frɛ yi so. Wo maame na meka sɛ ɔhene ni Sompa TV so. Abranteɛ bi aba ha sɛ yɛfrɛ no Rockson Bɔna. Na Onyame ama mo ɛba ɛwɔ mo ntɛm. Na ɔse nansɛ na wode too n'anim sɛ wopɛ sɛ wotu kwan nti wode akora ne kɔma wo maame. Na na ne bo nyo so. Na deɛ edi kan ni, deɛ edi kan wafa wo akyi akɔyɛ DNA. Wakɔyɛ secret DNA. DNA ne kyerɛ sɛ ba no ɛnyɛ ne baa. Enti ɔpɛ sɛ ɔne wei deɛ mo san akɔyɛ foforɔ a You have just one ɔno nie na moyɛ foforɔ. Ɛne sɛ me koraa me busaa no sɛ so akɔyɛ DNA na akwaraa no nyɛ ne baa deɛ a so ɔde akwaraa no rekɔma wo maame a ka ne haw ne sɛn? Ɔse ɔpɛ sɛ ɔsan ne wokɔyɛ DNA no foforɔ. Ɛne sɛ mefrɛ wo yi na wosɔ mu sɛn? Ɛkwan da hɔ. Time bi ɔpɛ ka sɛ mo nkɔ ebi ɛkwan da hɔ ɔho. Mewɔ adwuma mu, baabi a mewɔ nso sɛ mepɛ sɛ mɛkasa a ɛyɛ asɛm. Esther. Mama, mpatwa bi wɔ hospital ɛɛ client bi me so bebree paa. Dabi ɛnyɛ nnɛ o, ɛnyɛ nnɛ na meka o. Ɔso ɔno wayɛ oh, ready ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ di n'ani biem. Eti ɛfa nto anim sɛ mobɛsan akɔ wobɛba wobɛba ne yɛakɔ akɔyɛ. Ka wobɛba ne yɛakɔ akɔyɛ da bɛn na wobɛnya ho anɔpa buru biara. Oh, IBG. Oh. Abusuafoɔ yɛsan frɛ yɛ bɛ yi na yɛatie n'asɛm na ka wei deɛ na ne kyinɛ yɛ aburu print wɔba a wɔnnidi meboa da bɛyɛ no maame ne nidi papa ne nidi akora ne nidi na wɔn nsa nkɔyɛ buru print na yɛnhwɛ gye sɛ berɛ a sɛ wokɔyɛ san kɔyɛ na ɛnyɛ ne ba abɛyɛ dɛn na sɛ ɛnyɛ me ba so ɔdi kan yɛ baako ɛnyɛ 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 ne ba nti sɛ wosan kɔyɛ biom na ɛsɛ prove sɛ ɛnyɛ ne ba abɛyɛ dɛn nhyehyɛ wɔ hɔ me no mbɛka Ebia ɔno nso refrɛ me sɛ Champa ɔde abrɛ mu. Maame Esther, piesie ma me ne wo nkasa nwie wae, wo maame. Esther, me se seesei no. Ɛkwan da hɔ ba agye sɛ wo ba. Wei deɛ sɛ yɛn yɛka ho bi ne yɛn yɛayɛ adansefoɔ. Eti nka yɛne wo ne bra nyinaa na ɛbɛkɔ. Na nkɔmmɔ deɛ bebree wɔ hɔ, na sɛ wo ara woakɔyɛ DNA na woahu sɛ ɛnyɛ wo ba a, afei na wode ɛpere bio. Na wagyae no ankasa Wo so ɔno akɔyɛ DNA na ɛnyɛ ne ba adɛn? Ɔse ɔse ɔyɛ DNA no sɛ ɛnyɛ ne ba. Me de me mama me ni problem o me wagya akwadaa no ama me na mafa m'adeɛ because for the past. So akɔyɛ DNA no na ɛnyɛ ne ba a ɔnya akwadaa no hɔ no ɔnkɔ ne baabi. Mama me me ne papa yɛ ni problem biara ɛnkyɛ me bebree meka sɛ me nsa a ɛdeɛ bɛkyɛ ɛna baabi a mewɔ no mentumi nka asɛm no nyinaa ɛnkyerɛ me ne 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 ntɔkwa na mepɛ sɛ akwadaa no Ma akwadaa no, mede no kɔ Koforidua. Me ankasa kɔeɛ no wei, menam kwan so a merebɛkɔ Accra. Mekɔɔ adwuma pɛ, mekɔɔ Accra akɔyɛ adeɛ. Enti Nyame yɛ adom a Wednesday. Mɛhwɛ w'ani Nyame yɛ adom a Wednesday, Esther. Esther, Wednesday mesrɛ wo Ma. why? Me meba a mɛfa akwadaa no aba. Meda ase paa why? Meda ase paa me nua ketewa kyem ni akɔdaa sɛ me ba nso a bra na Ma wo ba ne me. Wo mate ba ne meda me. ase piesie fɛfɛ bra na yɛnyɛ na sɛbe sɛ ɛnyɛ ne ba a ɛneɛ wa wa na wankɔ ne baabi ɛ na hwɛ wo ba why na sɛ no ɔse ɛno no ɛho sɛm kekae bi wɔ ebi a ɛka bi a wabɔ no wɔbɛma watua ama no Wohwɛ a, sɛdeɛ ɔrewe ne chin up no, wamii paa so ɔbɛtwe ama nso. Abrabɔ nɛ. Yo, Esther, menya wo, Nyame yɛ adom a okua da, why? Pato, pato ma. Yo, Awurade nhyira wo, yɛda ase. Aha, yɛnkɔ yi. Nti, my ladies. Nti sɛ sɛ Tamale na wɔ, ɛhɔ na woyɛ adwuma. Ade Dubai no wankɔ bi. Wei no ba ntumi ntumi ankɔ bi. Seesei no, ɔse wo kuada wobɛba ama akɔyɛ nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ biribiara mɛbom nti wobɛyɛ no dɛn? Wobɛkɔ Tamale no wasan aba? Na mo ankasa woyɛ deɛ ni? Oh. Abaayewa yi na ɔno ɔba wohyia na ɔba dada. Ɔno nso ne baa ne akora yi. Adɛ bɛrima no a na ɔne no wɔ no ɔno ɔda so ne no wɔ hɔ anaa? Ɔda so ne no te. According to kyekyerem koraa no boy no By the way a ɔka sɛ ɔse wo nso wo ha dwen o. Ɔse wo nso aha n'adwen paa. Ɛwɔ kwan bɛn so? Sɛ ɔsɔ ɔno ɔba na ɔbɛka. Nsɛm deɛ ɛhyia wo no ɔtumi kasa kyerɛ me. Nti ɔbɛka no bebree. Oh. Te sɛ ɔse wanya koraa de akora no kɔ dada. Na when was the last time a wohu akora no? I think sɛ last year mu hɔ baabi. Last year tɔn. Bɛn no mu adeɛ mekɔ de wei ɔsɛ kasa mentumi mentumi nkɔ akora no fie mentumi mma fie hɔ. Saa. Mentumi mma fie hɔ. Na ne maame mo ɛdeɛ na ɔmo ka fa ho? Ne maame dɔm ɔmo ne me yɛ aka o me na ɔmo nyɛ free since bɛyɛ 2 years ni. Maame ne papa no nyinaa. Papa no de ɔwɔ Italy. Girl ne papa wɔ Italy. Na deɛ ɛkɔ so yi ɔyɛ aware. Ɔyɛ aware paa. Ɛna na so ɔyɛ Italy anka ɔbɛfrɛ wo ɔno nso mfrɛ. Ɔfrɛ me na madi ɔno deɛ ɔbɛnya nka me mmra fam but ɔbaa no suban deɛ mentumi. Na nka ɔpapa no bɛnya nka bra fam na mo nsa ntena. Saa na ɛteɛ. Ɛna wo maame mo nso deɛ nka ɔmo nso mpɛ ne sei. Me maame koraa deɛ ɔse nka bɛyɛ koraa nka mentwa so na nka me nsa ne ɔbaa no ntena. Ei adɛn mo fie nipa ni hɔ ho. Oh nipa ni hɔ but ayɛ sɛ yɛmpɛ mo asontwe saa nti no. Wo maame wo maame na ɛyɛ Asante anaa wo papa? Me papa. Wo papa na ɛyɛ Asante. Wo maame yɛ Anwona. Ɔmpɛ ne ho asɛm. Kɔm se nka abaayewa no bɛte ase a na nka sɛ wo bɛte ase a nka wo nsa ne ne ntena. Na da sɛ mu eh, separation ni baa sɛ sɛ deɛ ayɛ tintontan koraa. Na kɔɔto deɛ moatwitwam. Wɔde me kɔɔ Koforidua sɛ nka yɛnkɔtwitwam. Nti ɛkɔɔ na wɔka sɛ daabi, akwadaa no wɔ Kumasi adɛn yɛmfa mmra Kumasi mmɛtwitwam. Nti sɛ wɔkɔ akɔgye divorce wɔ Kumasi ama yɛayɛ no ɛne nnɛ, wɔntumi nkɔgyeeɛ. Na kyerɛ sɛ wo koraa wontumi nso nwale o. Sɛ woka sɛ wobɛwa de paa deɛ a na register deɛ ɛbɛyɛ mmoa. Na sɛ wo nso woanya bi ɛte ho. Ɛɛ woanya bi sɛ mea mehwɛ a. Yee ɛmaa na ɔwɔ how many years? Bi nso a osua ti na ɔsɛ ano oyere yi. Wɔ ne 30 years ba menim actual date. Osua youthful exuberance kakra wɔ mu. Na ɔkɔ school duru sɛn? Owie SS. SS ya. The issue no nyinaa ne sɛ biribiara ne ne biribiara ne maame yɛ aware. Even yɛ sex koraa ne maame yɛ aware. Ɔba akɔbɔ ne maame amaneɛ. Biribiara yɛ biribiara ne maame nim. Ɛy asɛm ni. Biribiara yɛ biribiara ne maame nim. Ada na maame no gyina mu saa ne baa ne girl no. Dabi dabi ɔwɔ ma mmiɛnsa. Girl na ɛpɛ ni. Last born. Ɔno nkoa na ɛyɛ ɔbaa. Dabi dabi maa mmienu. Biribi ɔbɛbɔ ne maame amaneɛ. Biribiara. Ee maame koro onya yi o. Na girl no ɔno wa ofii sɛ ɛbɛboa no. Abigye ɛnɛ kingdom ama. Kingdom ama. Yo bere a ɛsɛ sɛ ɔse nyame yɛ adom a ayi da okua da. Eti abrampam bɛkɔ so ne n'akasa. Sɛ yɛhu sɛ ɛyɛ kɔ wagye atom sɛ okua da na ɔbɛba ne ama waba. Why? Yɛda ase bebree sɛ ɔba Awurade nka ho. Yɛnkɔ confession.